Asante my Ghana my promoto yamamunyina ha. And some of draw your bob no say we are from to breakfast your boffer Sompa 93.1 FM Sunabusia for Masugu Swamutie na Senesway. Walk on Facebook one more a Sompa 93.1. A Mara feel like he. Na share what you was Yennefa for Fabra. And watching YouTube no see them live. Sompa TV or Kwabe ye. And some more draw your deba number tianu be any. The more ebeko a year portrait Hunson, some nano mampeni na nadu danko kufado kasai, se baby o my Ghana jina wa portrait ya Hunson some no, and koye namso, Emma Boris be a casa dia fanwa, watch SS Boni and Funkobo minister, or you cry Hunson some so. NPP amanyo kona France Central for share more year na one more year, at their far about 2 at that 1 money moon on the Yabakom, Nani Akosia Somwa at the Hong Kong. Now, Osuro NPP amanyo kona bato ya baso wa Santamanta Masi or Mobeto by Yimpenfua. Ebedida manyokona no kro ya ena odifobia sankom ede afaho no chase panibi ene bewi ni se chairman ema MPP amanyokunu asantema se eyehwan ewie ye deba adokuta fobia shase akeka sanye ene wabane be menhia mudi aye die ya se efra bibi drug ne ne kunturo na gi ade no ebekwa kwa wie kire se stroke nko a ena be cheche mema no na yebekwa kwa mfa no che bayar sabia na semi yakodi honkomo amusia demba tu fa konfinfi mantema semfo so abonten so ne akodi nkomo kakra ne akokora de property yesia emaba wa omu kosi adwuma yesi adwuma no magya to honu mu ena nyinsen rough nko a ena omutimu asemfo so abonten so yebekwa no mo ne yakodi nkomo awie as I say wo so a enema wodro ya ton obi an kone ne boode odegye na anu na Ghana fo bi no mo kyerese nke betumi a ade a friend say price control yemfa bi mra sane ye be ya ebo no say a wo bia e de beji e amusia weni afufro pi ni akekese ne se kase a bia wo bia na wiei ye ba ne ye de aba besomo ye ka kire say kai hu Facebook eye Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM nsem ye de be ho mfoni ho videos nyina e twago enti like here na wo share obo ato apete ama Samparanya se bia wo kwa koye tirimoden na wagye akenten so mama nsa nyina tibi na wo de wadwe nche no nsusu no so no afa no mabaye gusu a ye beka se ne de mamu ye bekenkan e de amamu ye ne yeso mawiei na ya obo amale bia bogamene akosia eje wakwade afe ensem no ne nchemu enie ena wiasia ye wo ye o my Ghana wiasia fa na nyina ye de penten kwa emu krampu su twa dwadwo se 2 Ghana city won sabe ka bi da kro no wadie no enipa bi no so ho no adwenbone adidi o mitirimu sa tadwe won suro nyankopon suro nipa da sani nti wo sore no pa na dwene ya wafa nyina ne se wo kɔ no akɔkɔbɔ kro no ne etuo ne bi hye ne ho nse kan won fa sika no amano a wo piraw e de afrasasi so na eno na beka be se miniti no numa ma yaba abakenka kase boyi arawo semosie e wosoam heye wo wura bia wanya mfie no be se aduanan Emmanuel Jamfi wakwa bank yakwa yi sika twitwiri die 25,000 Ghana cedis eja wode kwa kwato ayon roso akronfrofo mamoyefo bi atimi atete no adi ntetetete Sompa ni mu heye won makwa kwaji sika no krofo puha moto mienu wom di sika na dwane asam no akwa ya samsebe na yamane boni eboso Benjamin Kusi na asam no odi akire nyame adom wabeka yensa ye ne no ebebo ho enkomo me na kwaba ye na akwasua enti ho mfonyini ne ye hwe no wo ho akwasua mfonyini na etwagu wo ho no abusuafo mo de mo na Facebook wo me hade mo kwa YouTube nso a eye Sompa TV and on Facebook near Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM and na kura de ya na so ho daye akronfronfo and na o ma Ghana mo aye de no mo hade moto mienu mu a enom de akwaje obisi ka afri nsem e bo so boaye asem no sisei akwasua ye hwe mfonini na ye de awie ya akra ne ye wo yanimu ha na esanse ye wa abrosan so nti ne ye butubutu animu ho na me gina ko na me hu se moto mienu na mrantie mienu na teso na ahwe ye kwan ya on se wode nani akire mu a wo ko magazine na de ofri so amen so e ba besina ko keitia na moto no omunni senka ofri kromo ba ne de wo senka odi ba bia wo ko magazine kwan nim na nso nya honom no mudi na mudi baby a wo free swami ekokruma ehonum na omudie ene yehu se edom so e free wo machi a wo tie mu ba se bo amekire mi ye video no na da so no baby a enkofo gina wo Sompa ni mu ha no ehona na moto ne nam anane nam le ba ko no ehonum akoso ehonum na moto no enam
once economy no na wo free swami e kokuru ma wo bedie e na ahwe the other side no so anko obi a ono ti moto so a wo ba no wo ba swami no enko no bedi the other lane na when the essence wo munim bone o makwa akodi ni nti nye hono na no omudie no mo na ba bedi o mo free swami e kokuru mo no e lane e na edom no so free o mo chi o mo tie mo ba say am robbers akromfo na e ba sa no mo fro eye pavement na eno wo hwa na na free swami e ba no so essence traffic achi e wo the other side no enti omo hu sa afa no edom no tie mu drivers no ba bebre sa no omo fro pavement no na the drivers no anya amoa ne say omo no ete akromfo and robbers no e na ebi nsu gina no omo park yie amo omo ba abesene ya pai kronfo and robbers no wo mo no di moto no afro pavement abusu afo mo for video no to so no ne hia ye enya me video no mom ne pese ye hwe pavement no won afro pavement no ana drivers no wo so dwane akohe se won mo sura kronfo no ana say drivers ni dwane mate for nko mo wo trotro mo no nyina asisi form a omo bie omo doors na ma passengers ni nsu esi dwane so na essence ye wo soro no enti ye de ani tuade e koso wo form honom enti omo ye ya afo mo hu se edom no a omo nso wo so ame no epu ba be hwa de kro no e honom an omo wura so ame filling station honom enti once e kwan na da ho no na se shell honom na ba bia abrant yi so okoyi iska no eye Ghana commercial bank no okoyi iska no sa lane na so no mo e sa de moto no e fai yan hwe wa bra wo hu wo wura no ana ne di nkomo no na ne tebia wo mu ti sei wura no echem se chese ni sister a wo no ne nam no eno one ne call GCB bank wonom eno ni aba no ko yi iska no ma no esan so mu nua ba ko abrochire eno no diska na ba se wo mfa nko ye project e ma no no ba no ne di enu ko yi iska no eno de ma be ma no se be ma no mfa nkoto iron rods e wo Sompa ye nchemu ha ye enti Bema no ye friend no Jamfi no egi iska no oduru ho no matches wo di iron rods no ano ana mranti edi tuo besi ne moma so enti tuo ni se ne moma so a wo ye na no mo gi iska ne sanse ne iska no wo envelope mu e no mo gi iska no efri ne nsem enti wo try se wo no so ye yi na na chess wo gate da ho no so ne nan ko si ma wo tehwe na betwe ya kan se na batwe nyina etitie ni na batwe na batwe na chese nipa no sha pinkin wono ne de wono ni abranti scan ni kura na abusuafo momra Facebook o mehwa de momra Facebook na momra de ye se o man Ghana bambofo se monkeka mo ho na yenhwe na branti no won mo a o makodi ne se adwirim sa no aposifo nsantumi nka wo mo na woni ne bon komo meboa ye ne bon ayenkoni nkotie nkomo no mre ba e beto ade aka ne so tie de koto iron road enti ye di free bank wo ba no me de me nim me wo ho na me bra ba ko frame se me ne di nkomo tie di nkomo ye ko no na obi di ha no obi pa ko ituo no si me so se ayina mko sika na mko yi no way tiskam ko yi na zo ba ko cream hwe from ti ma ha nyina na ye no eno mo ye mo je enti we anu ku ma face kana ma ituo no be bo no eno ma yi enti mo ye no ba ko mo huru tina moto no so wa ha eno mo tuo mo de fa ha ti me akromfo me hu mo kra bio 150 metia patrapa pohuku so ame kongetia enti akoso asedi enkoma ye ne no etwetwen ye no bi no na chese sika no de abrante ne wo envelope ma ikura no a chese wo de kwa akodi wo kwoto ayon ross no na nkomo de akọ project no nanso se de adane ni su ni areho o magiscan de o magiscan 250 million esi ya ura no we sisi anu de wako police station wo so ame ha a wo kwa akoye report e wo honom yo e wo so fo ni di asem ya chiwai sanse enim se mranche no wo monko ba bia wonu firi ho ko ye nche aposifo betumi ache wo mo amana ye paifa so ame kotoko kwan no kwan no so e chire he ya paifa honom a wo mudi o mani akire na wi gede sei makotwetu asi kwa banane so na wenya first time a BBC esi wo sa ye nimu ha sei kakra ya okọ enrom hotel nche ho ye sei washing baby wo honom no a owura bi behoro ne car saa e wo honom no akọ isika every bank bi a e wo the next a year wo de ne car na e ba honom no aba behoro yesi owura ho
and it's a boys new crew a bigina atiti moto so a genesis over be 100,000 Ghana cedis be 1 billion each and ana wakwa yi gina gisi kan free in some area kete be me bia ntimi amowa enti nkamia akwa te say sam potema say no ya yi hu kakra enti so ami aposifo no ye besere wu no say so mo mani abaye nuanom no omo wo mazi ha say no a omo edi dwa no ho kakra ma ye ne a ekebe boa pa omo boy si omo kutakutatu no say omo bene na namase aba begiragina joint bia ekebe boa ye besere wu no say ne ye kakwede ehu bo ma to asoma Abusanti safe no abeka ho aye ka mo se Sompa FM ye wi apram to breka se na nsam no ba bia wo bia na yegusu a ye de mamo na reho sempa ye mfiri so e ne yemfa mo nkonkra pumpure mantam na ye nkobro no a ye frene se Wonder World Estate ye wonkra bonten so na owura na kwa mbedi akon ya dodo no a frene se Freedom Jacob Caesar na owura yi adehye ono omote bro no frene se Wonder World Estate for akwa report no se papa no mahunu se wakwa akoto se boba mienu aba begu ni fie hono mo a se boso so nya abo a ye de ne ba fie no ba be se bia wo ba benye no na onyini a se lato jiun se ye SMU se wan hwan sere lak na betete dia ma no a onyini a anya bia ba koso atete se aduane dia ma no na obedi ana eno nti ade hye etene mpotamo no nyina akoi ekọ report no de man pedimfo se ekwane owura no ne mo ano enu omo ete mpotamo no mani je ho a enye yi enam so ma wie ya owura na ba bonte kire se no kre se bom yenu no akwa akoto wonum no akoto mu firi Dubai bonte so na eno no kra ne ma no koto ene se opeso ono a ebia zu ewo ne mpotamo no mo na eboa ma kwansra ho nsensam etumpa no Ghana mema sei na oka eka wo bom esamwa no mienu ho a enya asem keto wotwam be $100,000 ya ogusu a wo boka no no se enya se bia okoto mo no ebegu ni fie so do mo ba behunanu a eyi wo mo no mo tebro no so no mo o se debi wo koto mo se wo ba na odi aba beboa ema na dwuma ye ne na mo ntuo ene ne ma hodo a wo ye no etimi aboa madwadie ehon sensem etimi etumpone na kwa bedi akon ene ye di nkomo kakra echeche ni nsem na busafo yenko Facebook Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM enti sa siboi wo mumienu no yeso wo manya 7 months wo wo manya 7 months mponi akoso ya 7 months mponi na hwenanim no benya 1 year we di osahwan abusia for me Facebook wo me hade sebo akwabrane a che no a ya wo yen no na we wo yen no de amahwan a wo so wo di be create zoo ewo ne mpotam hono mo na aboa ma tourism etimi akonanim anu nti obede wo mo from Dubai se unze akoye se wo toka no anase wo to ajapade bi no obedia enti wanya bibia nto se sebo no se ni so ade hunu no onyaye se opese obi ezu ewo mpotamo no mo na ebo ama tourism konkanti no ene ma ne koto sa asebo mienu wi edo mo begu ne fio no manya 7 months pe wo mu nyini bia wo mo se ne kran se dan fifi bia kese a ewo sa amanfo esu enti abusafo se wo kan ho o Facebook a obon sa asebo mienu no a eye Freedom Jacob Caesar akoto magogu ne fie hono mo a ewo mo ne tempotamo no mo esu na enkomo ne ye boy ne yenkotie enchima wode ema ye pa mpese me bibi my mind no tina ma me de mo yi bai mpese eman so ewo Africa ha ensu timi gidin se ye man ni the first ewo West Africa ha ye timi de mo yi biaba ya be hwe omo so everyday omo e de aye zoo na safari enti a project in Yama on mine. It's a national project. And unti and I'm a demono, Munu, a buy man for bacco. Because me who said, some 4 barnum and your bearman can one. Intimate beam. And I'm 4 bearmans and I'm 4 bank on one. Intimate Yamayano. Pesami Bibia, about 1 mile, and near tourism, and near culture. Move free South Africa. Now, would the application to so better. Until we need a mind different every day. Timwa menu na mini Dubai shake and a bede from what to na in the end na minya bedin na mi try and sana me yo hu no mesese me ya sana me timi do na so se boy nyina na wode ni na man so na se wo ofia na bibia e bia more danger na mo yo mo di 6-7 months me do mo buy omo wo mo na e di 3 weeks as a 4 weeks and e do mo buy
nti procedure na necessary ko tru to say doctors on ba be hwe omo architects on be see omo cage on be yes protection ni nyina me ana ma hwe so a ne eni die mu no necessary ye say anka say enso esi ezu a war mining nti anje bia no so many aban wo so eka ho asem ha ebetimi aye e de aboa man no nti ade ba kwa mehu ni say nyemman mu ha no ade bia nipa be try so be ye no be nya ho asem aka na asem na on be ka no mum na sese be hwe ho ye say asem papa o say asem boni Observe na kwam bedi akwa dodo na Sadamranense Freedom Jacob season yete ne nkan we eye nchemu a nsɛmtwɛfo bo pini no wode ma yese nyese bia wɔkɔtɔ saa nsebo emienu ebegu ne fie so do mba behunu na wo mo ne wo tempotem no debi mum adwuma esi na ni so ene ani so ade hunu a wɔwɔ ɛfa sɛbi oyobi amoa asɛm ye ne de pa emmoa ne ho nsensɛm no ne de ti opeso biezu ene nam so ma ne tu sa na mo no na abusua wie ya ate se apostle for one crop mpremantam any wildlife mpanimfa ka bomu a wo mo akọ eye owura na na kwam bedi akọ a ye fe ne se dodo na fe ne cheda ebi fre no eye Freedom Jacob Caesar ni din die bebrebe e no mo de fre no wo mo akọ ne fie ho se oh my God ne amamra constitution be bia ne wono mo e makwan so otimi kotonse bo e do mbegu fie se wo ba ben ye wonum adaya o wani so de hunu se daachi bi o pese obi ezu ntino o kwa koto sanse bondi aba begu fie anu ntisi anu mo ka say apostle for one crop mpremantam ene wildlife mpanimfo akofie ono mo a wo mo e kwa kofa eyense bono abusafo ye hyemo bosa asemi ye de ani kotwe wi se ehuneti asantem edi akiri de be fra to bia no yemfa enkamemo e wo sa asemi ho ani na asem no akwa ye kese so dasani wo be kwa fa nse body aba begu fie so oyen wo mo ene aboa no komde na de ne wo mo tempotem ho ye mamu nyina adue na ye kwa ma no so na ne akosia somo akodi nkomo de free NPP amanyoko no won mafem sesi ya no nsɛmtwofo nhia mudie bi ekoso ne nyina no fa NPP amanyoko re bo mo ho senyame yadom a aboto kase da won mani mu no won mo hwɛ ni mu sɛ won betumi anya opepa ni papa ye wa akoma pa so betumi adi amanyoko no ni mu sane ebe ya NPP betumi anya akatua de free mu oni nti na akosia somo wono ne yamane boni asem ne ba ye wade akira bapem sesembre wo hwemu a eno ada na NPP amanyoko no won mo hya ase ase won mo ye vetin ene ade hye bi no mo de won mo tototo won mo anu akwawi akire won mo piepie free vetin room wo ba dodo anu na bi masonson wo ma no won mo susu koyie ma won mo otim se wo ba na nim serious nya se bibie koyie de ma no enti ye kɔ na fa ye ne akosua akodi ho nkomo akoma han ye ne amenia enuoma gu akire asemo ezanjofo shemudie no won mawie no mo sesai yo sabe am no kasa ide central phone shemudie ne nyama so esan se no edley kakra esan so mo say 11:13 ka omo de December ba ba ti yemi imam se nipan do so no e no mo ye nipan 18 na ye afi na the 7th person no we were inside that was say ye ne person no e treasure Adia Zainab ono na ye incumbent asisi a we tutu na no nti aka nipa duba ko a omo ono so omo so omo ansana omo e de omo findings ni omo report ni na ba be nsem chofu ani eno no omo beti ni ade no nda no ha no say na date say e san say me de ba do so mani de na ye sistemu a na ansisi ha na ye den ya ye beto apa no na emom no was empelifo no betum ntine na omo de sisudua na nyame adoma esiada ebe esiada next week Friday omo de omo abaso ne besese so na sabe ya me no wo kasa ide aha ayedin ma mi ntwa poli ntro esan so bia ne candidate ba na ebi omo abo ncheku ebi one ne manager nipa ne nka na no so pi ebi nipa be 5 di no mu di nese oba apapa me ba ku media for the anam de aspirant bia nti wo fa hono ma wo ne onafufo ana party members ni bi edi nkomo ka bia wo bia na wo inside hono na wakot na wo etin room enu na be man penifo ahu so waba nti we mane ba the next day we say we mane ba
the chance media not to say star and yes na ejebia no esa say do be o so mo sorry almost 40 days na almost habit strategy about do ba ko a omo e de great omo ba twetwe so kaka no mo ade great so kaka so I think you are share ni mo you ha you ga twe ni ma say and for the prime minister na omo di omo se be ba be si ni na nwume ka se ebo no ye be to ye be start to be na ye be mama so ate Akosia yebeda se ene wamane bo I wish for way yamane boni akosia somoa na yete ne kefi RCC no na chese NPP amanyoko na omguso a eboabo ho sebre de vete no na omguso ya enche ensentwofo nhemudie ebekoso Awzafo yankwa ma no so ne ne odifo ajakodua enkodi nkomo papai chese watena se ahwe eye eniemam twede amponyankrompo so yi a kire ne se odonfo ya adom NPP amanyoko na bato odonfo ya adom eba so ene na awotwe no owura ode no kwaku apia dodo na sarma ne se koka ena edi nkunim yene ne nkodi nkomo ajakodua mama hai mejo so bro odifo na ho ye de yankopon da roma na mo nso mo tisen Awurade adom yeso ye ho ye pa odifo asem ya ye kan ensentwofo bi na ka hye wano anase eye ade a oba ade ayidi a kire wo so ode no kwaku apia na aba no omoto ne na awotwe no wodi nkunim se na yesi aka no no the thing say me kura me nim say about to be kura koso and na say na awotwe say the okay na say the odifo Jeremia ka say yan we kuru ni yidi na se kuru ni di ya yansu ewu mu yebedi tebere bia ihia ya bompa ya mo ma no ne nipa na enye wontumi ana ba ko no bonde say ode no ho kwaku apia hello odifo your friend ode no ho kwaku apia enye chama wontumi ana say ode no kwaku apia omo ho mpa abo ne yebo na adwuma ne mu no mpa abo koso a nya metimi da no medi enti yichire mu enso ade hunu mu na mehunu ade nti asore ye koso ya wada awo bosen be ya me ya asore ye nura ya wo ena nyankopon ya adomo e to won grase obi nim chama wontumi a o ma na sonte because said emisi hunu enso ade hunu mu no se wote tete wo toilet ya de nua no gugu so no de mo fre no hwi tim no Sompa 93.1 acho wutie me odifo mitio pa o se no odifo tete won mu hwi tem ni bi ho anase no wote so chama wontumi de se menim no menim chama wontumi no by TV ne sa we no de me wo se wote sa toilet ne so na nsa gu ne tina wo su bare mu ya ne se nipa bebre abodon pem na ya pagya nipa bi a omo nyina bono powder na omo di osebo di akire te se omato abawi na party bi awe na omo di ni adidi akire ni wi enti me hunu sa no eno me ya asore na me de eto nsore ma ne wa sondem isi wa sondem se omo nim chama wontumi a omo enyi na sotire sa de isi na me hunu na obibi a wanye said ebe ya obibi a ho a wanye said ebe ya awurade betimi aboa no na se bibi sa ekoso a obetimi aye ho bibi se be ya ebesi ni ana beboa no ama watumi adini enti de tie no enti odifo said you see kanui chama untumi se otie ya wiei anase one ne dom ne nkrofo ne bi etie ya wiei a yese God reveals to redeem yankopon wo yichira na ankame akwate se wase no anesa enti omonye die ena emfasa ni suade hunu ene daye ya uchemu chese uhunu ye no ayintase wo mu ne se enye obi kan ye enye se bia ye ka asem no se ahote bi ye de petrend na se ye bibia free se bi chama wontumi ho na mom ye nyamedwuma ache enye ne na enema bi se no menim chama wontumi ene covid time enema bi a o ye o TV so de ma mobrofo ne sa ne ma no
and no titiri kurenti na meka na Sunday mo se obi ni man na onyi na sotire sadisi na mehunu na mehu bibi sa nso ano ode enti se chama untumi teme nka wie ya me mpe bibi amfiro na menka so mra me ho na emum omo bibi a omonye na adisi na mehunu ko mo pagya nipa na nipa nyina ebosi di akire no mo tiatem nya senketwa enti se abatu bi sa abekọ so se de wo kan ya na ne chama untumi teme nka onframa na dawroma onye bibi ontu anamo yeso wo yibia yeso wo ye antisa asembeti mafanase edi odi hona nyankopon yi kire wo se ode no ho kwaku apia no na yama no so no ohu na hunu se ya pagya nipa no enye se ode no kwaku apia ya pagya nipa no na miminim ode no kwaku apia o iti sofo uwa hu se bia ode no ho kwaku apia ne yama no so na mum ohu se ye manipa foforo so a enye wuntumi team em se won timasi Matoas ya pagya nipa me hu chama won tumi se wote se be toilet ne so o suna ne nsaguneti no ana me hu se ya pagya nipa ya lifting nipa no na te se de o mato aba na abato na wie na nipa na di nkunu ya pagya no so na nipa nyina tiatia mu di nachi enti edi ana o mu di ebo se di nachi no wode ne ho apia no mu di de akire saa so ho Matthias Odifo mo na Odifo yenim se MPP amanyoko ne bobo mo ato abanyankopon ya adom enne na wotwe ene esa so nim se 2024 ye beto aba unyi ni se ahokira ye namwo ene ohawa ye namu ne ene abufu ehye Ghana fo mu ene bia 2024 na ebesie ene nyankopon yi kira onemum enyom elections ya wo mo koto chairman die na nyame yi kira wana Debbie Wadawroma. Zebi, nyamejuma che. And we didn't tear my mekana son them, and send me say America. But Messimba who chama won't to me no, and then maybe I want COVID time. So, what chem of Brofonia, dear, dancing this animal. Like any power more dream of Brofons, I am a for myself. And no titu, Nantina Mamekana son them, come in, come once and cry. And this a jama would to meet him and Kano will be here. I was so young and 10. Eti Odifo onye day sene ye wo kaso obibia onye ne ntem no onye day se bia wuti awie ya na waye ne ntentem Wadawroma se chawa wuntu onye akura waye kanse politics ache enti se kaso obibia onye ne ntem a na ye se wono anga so beti ase wanamo bi yeso otu a yeso otu ne ntem eso ye ne ma spiritually and physical because toilet so there se do see torrent so a enye eche enugwase enye ifo yinkomse we die ehu nti na mebusa se wonse wo ka se enye obia na obu ni ba wote ase o obi wa obehwe bia se na wuntumi nye na obe politics na ebia na ababuo no nte ase so hu enti ebia wonye sei wonfa ha wonwura ha wo mehume na menye we ma no na ne jampa ebi kra na nyono na eba ne nkrofo bi na dofo bi omutie no ebetutu America ba be yes ade na ma no ana medical catch say me menye obi a me pe bibia free obi ho na mom ayasotire na me yi me ma no ason dem say obi te chama untumi nka o ma na sonte and this chama untumi pem say obetu na mo bi say oba me ejakodua me na ase a no problem say man for kora perodo na mu wana mo bi obetu a wo say wotu ne ntem za me verse me kire Yankopon the date ehye anamuntu no ho se bia ena na se kina se wa ma enyi je me hunu me ntimi nka ho ade me hunu mani so ana me hunu ade a ehu ana ode me ma no me ka sa asem na so ndem no obi a star omunim se de nyame fa so yusu me yadwuma nti anye se bia ye pebibi ane sa ne ma no ba na ne ye kai nyina ne nkomo a ye die sa mamusa yenye ne deni wose sa mamusa nkomo a ye die ene adi ya nyankopɔ yi a kyerɛ wo no sa mamusa yenye ne deni wasema wo kai kyerɛ sɛ de ma hyɛ nkom ba men hyɛ nkom wasema wo kai ye wo ka conclude de ma besi dabi Odifo wo se nyankopɔ yi a kyerɛ wo da ye sumu eno yi kyerɛ wo sɛ kyama untumi ete ya ne ho wote so kra
wɔte so hwitem yi bi ɛna wɔte so na yɛ sɛ nea wo no anya ma wuntumi ɛnɛ na wɔtwe elections no a wo komu no ɛnti na me kyerɛ wo sɛ chama wuntumi wo bibi a ɔnyɛ ɛnti ɛno kyerɛ sɛ wɔyɛ bibi wɔ ho a awurade betumi de ntimi yi asotire no kyerɛ sɛ wo bibi wɔ ho na ɔbɛyɛ a awurade sɛ de wo ka sɛ onyankopɔn yi kyerɛ a na kyerɛ sɛ wayɛ dɛ wo di nka kan sɛ onyame review a na wo already mu ɛnti sɛ chama wuntumi wo bibi yɛ wɔ ho na wɔtumi tu ho na mɔyɛ a awurade betumi ɛwo no mɔbɔ ba to ata sɛ Matias odifo ba manfo so kyerɛ sɛ chama wuntumi na ewi ni Samum. Ɛhyɛn ka awurade sɛ no ntina me yɛ asotire sɛ bibi saa wɔ de a ba to ata sɛ Matias wuntumi nkrɔfo ne kyerɛ sɛ ɔmo de ɔmo ne amammerɛ ne empabɔ ne ho ahwan bia ni twaka bia ne ɔmo nim ne sɛ ɔmo nante ɔmo tu ahene ne ɔmo asi ahene fo so nkunimdie ɛbɛwɔ nafa Nyankopɔn yɛ adom afiada ɛbɛyi ɛnyɛ problem me kwame nim sɛ yɛto ababe na hintasɛm wɔ mu ne sɛ abatoɔ no moto a sɛ deɛ wɔka no abatoɔ ɛyɛ physical and spiritual ɛnti ɛna obi ɔmo abatoɔ na ɔmotoɔ no ɛnyɛ nipa nyinaa na salase yɛkɔto aba a yɛkɔ ya na yɛde nsa tim so sɛ yɛato aba ama obi kura ne tirim na adwene mu no nipa so no sɛ na mɛkɔto ama no ba woduru hɔ no mu a ɛtumi sɛ na adwene tumi sɛ sa ɛnti abatoɔ yɛ both spiritual and physically na menka sɛ chama wuntumi mmra me hɔ anaasɛ mahyɛ nkɔm sɛ chama wuntumi wɔlu nso anaa wawene amedeɛ mehu yɛ ne soade hunum ɛna meka kyerɛ me mɛyi sɛ wɔn ti chama wuntumi nka wɔn na sonte sɛ adeɛ sɛ na mehu no menim no ba ebi kura menim na nka metumi akɔ ne nkyɛn kura ɛnyɛ dede ma obiara nti bi ba menim no na mentumi enya access bi a wɔ ne nkyɛn nti ɛna meka no wɔ mason dem sɛ obi nim a ɛna nyame ayɛ adom a aduru mo nso mo hɔ ya chama wuntumi bi a watidi enti menka sɛ ne nkɔɔfo mmra me nkyɛn anaasɛ bi a obi mmra me nkyɛn sɛ bi a ɔmfa sika bi a na ɔmɛyɛ bibi wɔ me nkyɛn daabi ne mo de mahunu na me de me yi asotire me de me yɛ somafo kokobɔ na me bɔ enti de obetia a ɔno obetu ho anamɔ no ɛno yɛ animonyam hyɛ enti na kyɛ sɛ untumi da so ate yane no ho so wanyɛ ya na mekyɛ sɛ ɛkyɛ sɛ untumi bɛkɔ so atena yane no ho daabi sɛ yɛ ade a mahunu na meka chama wuntumi ɔno sɛ according to chama wuntumi no wakɔ Bible school wonim nyame asɛm ɛde me gu so a meka sɛ deɛ mema awurade ada na di a mahunu na maka ho asɛm yi chama wuntumi no wɔyɛ sunsum ne pɔ otu anamɔ a wonim asɛm a meka yi obetu anamɔ odifo na wo ka bibi sɛ odifo mpakyɛ ɔte menka na o ka bibi sɛ asɛ enkom sɛ na adiyie sɛ Nyankopɔn yi kyerɛ mo a na mo abɛka kyerɛ yɛn nti sɛ ne nyinaa mo ka kyerɛ mo ka nyame asɛm ana Nyankopɔn kra ɛna mo de brɛ yɛn ne nkom sɛ ya ne nyinaa sɛ pɛ mo mo yɛ radio for bibia mo gye ne nkom hyɛ sɛ ɛne suade hunum na de ɛkɔtwe wie nyinaa bae man bi free odifo sɛ ɛne suade hunu dia sɛ ne yɛ wo adwene na wo kyerɛ wana David ɛnyɛ ma adwen kyerɛ yo ɛnyɛ ma adwen kyerɛ mate odifo yɛbɛda wase yɛbɛda wase awia yi yɛbɛda wase awia odifo absafo yɛ sɔfo pani a wɔda Bethel Power Ministry ano prophet Eja Kodua ɛne ne kodi nkɔmɔ ne nyinaa ɛyɛ sɛ ɔsɛ Nyankopɔn ayi akyerɛ no sɛ kyama wuntumi ɛte yane ho we kura de nyɛ ayi plate mu die ne bia ayi tete hɔ no mu hwitem na osi ho saa na sɛ wanyɛ ntam anya bibia anim guaseɛ edi nanim Nyankopɔn yɛ adom nnɛ na wɔtwe aba no a ɛba no ɛne ne odifo ko di ho nkɔmɔ no ɛyɛ serious dane na wo so dane ho bi abrabo a yɛbɔ yi sɛ bibia kwa bi kura mpo se yɛmfrɛ no tilapia na gye sɛ ɛnuama mu asesa paa wohwɛ wɔba ne bɛma nhia mu di a anka ne afrɛ bibi sɛ banche da hɔ ɛbɔ ne na ade wɔbia hɔ sɛ ya mintim wɔnka ne ho mpo edi bɛma no yɛ na ade no wie nyew ne na agya obi asɔre no ahyɛ ne drɔse no na ɛkoro no nanso na yɛsen sakra ya ba wiem
dia omanfo no dodo aye no so anya bia na se wo ye kolo ye frɛ bibi se dogi brofo kakraka me na amate ne na ne sisi asase atwa ne se hwinhwinhwinhwim eno an obi a de boso e ma ne meme wo kwada mu agyae lumba na kan na sem wo se nke tutu anka wiase ne pe no obi atene ba bi na eno na enai wo kwa kolebu abanya resabia physiotherapist or one Dr. Hussein botwe dia to dwa cheze sa dogi no amema no bo no hwe yo na stroke nko stroke wan hwe ye na chewu a woni asa wodada mu ani enti wuzu asusu amu ani anye de wo ba no pe no ho na wanka sa wanya de beboa wo asa de bo amate ye ya okeka de opei stroke nko en wode na mo na ye kwa ma no so na ye ne konfo no chia ba ya resabia pathology department panyipa ya woda no doctor wasai sampena kwa kodi nkomo afa doc ya mo ha me Josumini aba me pa cho pom ye de yeho adama ho ya ye de nyame ase doc asebe de ye mo hye pa na ye bisa o etesa se stroke no dogi no de nam yo mini aba ni etiefa mutemi chew bia na de ba kwa me pese de bia me cha de kwa medical school me catch me students say I'm not a repository of knowledge just say nyansa nyani mitim ene addition we are saying nyame nkwa me so ejani pa bebre so entine research or medical school na baby a wo bia ayi bia wo yi bia no say wo baby a muti munyam research aduma wo ye research enti research very important won't mean what we call repository of knowledge wo nkwa de unimu na eye aduma ntine eto ato adwene na afien so no ye to ato adwena wo to ato no wo ye research free be reference nti nipa reference be na wo ye nipa be na ye same research ne sa na ma no a wo tumi refer to whether Ghana na sa buchi be bia etin ye research nti asema wo bisa me no meka say me masama me no be can is based on research not based on me adwena me nim ana say obi nipa ba ku bi akanasem enti do ko kire mu maye wa ni anti ase chemi de opese mi kire mu no asase ya pese ya hunu se bi mu kire se dogi no wonya bope be ma no ahwe yi a stroke de wonam se a che wani amade ayam hye ba ba to maburu no so wadaro ase me say dog ni eden eno ye de oba na kuntunu ho sa no enam nhyiamu asem na mekan na be ma ne bo free afa wo bo na kire no o gina ntentene bo na kire no Matias se sanity de a ma men chance men cho say sex position and position of partner being a woman or a man sex no na so gina so tran so da ho ana wabunku tudwe ana so ibibia no it has nothing to do with stroke ne mem say nipa benya stroke wa bra wo sex e free be premorbidity nature say e bia me ni obey sex ana unu be sex no e bia wo ye diabetic or stroke or stroke dada ana say wo ye hypertensive a won control no nu medro wo ye diabetic a won nu medro ana bibia friend degenerative sorry degenerative conditions won degenerative is say ye wo intino di modia ko yitim intino di nipa bi o ha ye friend degenerative wo ye ne say intino akasa ne wunyini no na intino ye mouth problems above all enyini age wunyini no na ho akwa ho ne ma no kofom so what I say anti enye so we sex position so we begina ho so betra ho so beda ho so bebun kontodwe so be whatever you say doggy say cat say akoko say den no eno no cannot cause stroke minimum bibi e premorbidity dem catch no you dey say high level of cholesterol in your blood and now we are diabetic ya won control no we hypertension won control no inti say bia wo koye sex na sa ne me nyina wo so ma men ka se ba kun de ntia sa de ma ye possible ne say
sɛ wo no ɔbaa da anaa ɔbɛma no ɔbaa da anaa ɔbaa kora ne bɛma da time a wɔ sɛbi mpɛrɛdas a ne ho sane no no bɛde nanam mo ne mu a wo ho sane wo no wo beep no ɛkɔ soro kakra na ɛkɔ soro kakra no sɛ wɔ saa comorbidity a meka kyerɛ sɛ stroke awanya stroke dada anaa woyɛ diabetic dada anaa woyɛ obi a wɔ yi yɛfrɛ sɛ degenerative conditions wo level a ɛwɔ cholesterol no wɔ soro dada deɛ a sɛ woda hɔ sɛ wote hɔ sɛ obu nkotodwe sɛ wo sensɛn hɔ ɛno no can give you whatever say stroke a bit in the amount. Minimum and yes, if you are town, they say they will can say if a dog, no, say if it's a dog, you're not dog. I doggy. I say a dog in a bema was a problem in the air. Now, dog will make a crow. It's not true. Yo, BP no, I walk as a quastrono, a bema no quad here neco, and now Banoso dear to me cobi. Oh, see, my main child, there will be a friend, say 7 predators, minimum cigarette, and I say. Minum yi ensa na ma num nsa na wi ne nsa na bo na me no kasa na me hwea good ma bom pampan go so no so what I say sa pampan na ma bo go so e be ko hwim for I think for some time and sa na wo afiri hwim inti se cigarette kwa na manum na me no kasa cigarette scent no be ba hwim a che inti e no passive inti be ma no de o na ye active actor e na oba na ye passive inti oba no de a friend said medicine friend recipient into one and said that hand be brace to say Berman or one where's that to energy no into Berman bit me in your stroke. No name when a nibby beer, if I say Ujina one now two and now the one now saying ho and now would to and yen in your fear. Yeah. Kunia Tatiana said message be a man has to see a much say a man of the draw no one or sa doggy style no. Yaw bebre wo mote yaw na so mema na ho denti e na won mugina so mo de gia adawro maboa me kakra se ye kan wo ba ye kan be man so de no e ma no de no eye so oba be man ho kwan wo sa kwan no so oba man ho kwan de kwan so sa style no style be no de ye di ho nkomo idogi no a ye ka no se oba ne mo be kuntunu no emu kire se drum ba bi a woba no te yaw pi adawro ma eyase ye be encourage se sa dogi ne nkoso ana Matias oni aba Matias say sex and kasa no e will benefit a woman say in fact oba kra nyinsen na o ne kunu da time when you say apart from the first 3 months, 3 months, 6 months, 4 months, and no, only put that crab one because sex and casano a painkiller enough. So what I say, painkiller can see a pa. A painkiller can say, and then you beside me. Yeah, but a painkiller enough. Yeah, for Ubia, it's that's what I know. Cano. Asoma papa ne kan you know come let me percent ko be kan obeko to scientific research and analysis scientific e bi a che say the work no asoma me no kan nyina no metimi a cite about 5 or 6 research papers and profile e wo asoma me no kan ho but e bi no hia say for now but the latest research will be 2019 or in Ghana here or in Nigeria ni and publish people BMC public health. Yeah, what they about how our sex is here and in the for perception, sexual Africans near the other. Into what can some no one scientific proof and answer research be now kind of wow, would in whom and a tunk of also would you whom, and that is where my worry is. In fact, my main kind there or kind of brofun was a discussion about sexual activity in Ghana is more complex than the current education program allows. And so it demands a comprehensive self-education approach rather than disease-centered approach. Miss I'm repeating so. Yo dog. What say? Nipa ne conclusion or interview nipa over 2,000. Omo nyina de ehu se wo gina ho se wo da ho se wo te ho se wo hwen se wiem se ne ma no say. Oye ni nyina no hu se ne ma wo mkeka ne nyina bebre ne nya adwuma into the conclusion said discussion about sexual activities in Ghana is more complex than the current education program allows
and so demands a comprehensive sex education approach rather than disease-centered approach. Disease-centered approach is now being stroke, and now be say no, and no, and yet Juma or see a team educate and cook for ye rather than so general, so sense or so I don't. I mean, try to be. Say Nipa Crano or that, so yes, now the Hoka inquire more dangerous as all original. Na ebi mo so ka se na ho no kura mpo ma wotimi nyinsen me say me kan se ma kire obema no da ho so oba wo do oba no so ana oba ne da so na wo da ho flat na more dangerous ka kire pa ko no yes I want to interview no say me say opa yen ko tra be bi ni discuss about this thing yen kan kire say me pathologist and am say me consultant pathologist me fam busi me ho say be me yen me bi say I'm not a repository of knowledge. There's a Yansen Yamina Quanan, said Yansen Yanimitim. The Momudaho, now so yes, sex, who crossing so that old now. I mean, so dear. So who could school, who could see the now 1% in the cool team, and was shared in your area. Ujina Hono, and all the Honey and Mudia Hena, who's at the cool team. Hello, yes, Ujina one will quote Trimu more. The wood would blood circulation into your brain is better than say ujina. It is all a problem with dream one. To say be a friend, your friend is cerebral and your friend say aneurysm. Say aneurysm which is a what dream mojan blood versus no what dream emumra. Fresh acquaintment me pie. Bebre sing say without ujina. Ujina ho moja ekwa dream no reduced into ujina ho wunyansa ekọ form kakra sen so uti ho na woda ho. I want such debate to be happening. So enya tell them can nipa no kan conclusion say was say ya o kan asa me read actual brofum no was say discussion about sexual activity in Ghana is more complex than the current education program allows, and so demands a comprehensive sex education approach rather than disease-centered approach. That's my brofo. Opa mechimu yen na betumi achimu twi mu. Inti say this research was done as late as 2019, which is about 3 years ago. Obagana no year research was sample a prospective research. Or sample about almost 2,000, 3,000 or baby and no beside now the whole teone it has nothing to do with stroke. Stroke causes of stroke, no any sex baby ujani in yejuma. Name your baby pre-mobility. I hope so. Mobetia say pre-mobility is oh yeah debi umu. Oh yeah diabetic. Oh that's the situation yeah won't treaty. Or cholesterol level or stroke. Oh, ya dear been kitty be or won't say damn shame. It's all quiet sex. That's that time no, your sex no. Oh, ya na kind so ya orgasm. O beep no cost wicked 12. So 120 or 120 over 8. We can never cost say. May find say be 130, 140 over 80 and now 148 by something. And some more kind no. Mumbusano baby or yan information free. Now one channel source of. Or no, so a researcher, it's good to do research, but the research no, or me who baby or publish name partners on the Juma. Doc, you better pass what you want me and your hunter as a Duncan. You. I was your phone and a bonkomoy a pathology department here working for Nocha Bayer Sabia Penipaya Wadano, doctor or say something in a Casania Yaboma in Shiran Count and away in Shira. No, in Shira. Ah. Ebidiu. I was afraid I can't come again check a cra and for my mona ye home emra. Pokia Evelyn was say very good pa. Na yes interview now cause you know. Was very good pa. Foster a year Judah.
or say good afternoon na ohwe Sompa kase 21st clinic Kumasi you yeda se adwumayfo nyina ye mo highway Masaudu Sedu or say nice one oh nice and new yo yate Nab Ablekuma Central or say Nana Ekwamwa Boating aka Elevi is good or say special greetings and koma ura kojo Boating Ajimaya or pecha manedi ewo epoemante mo say MPP and only the best political party ebeboa pa Neo kai kaswa or say religious organizations no besre wurumada say ensem no a womo eka no womo enhwese womo edebeye adwuma amaniema akonanim Bosheba Amisti also besre IGP say baby a ekeka kono de Albert don konsem no womo mfifi mu na omo enhwese posifo no mo yes ade no mo don begina emrana no say Cliff Edu say or say yenkosoa na yensum amanfo Sompa no ayede esumbo no yo yate and Uncle Joe Fantini Town ono so say ohwen no ma a good job naha ya 10,000 said ye mudi ya modetiti Facebook any ade there ya say get ono so ne de no naha ya 10 was a best job you yate best job wa better job wa yate yeda sepa and Uncle Joe so Fantini Town obutu wasa so de bia babusan for yentwesi mra ye ba pia ka kira ye besade apimo so awie Sesia Ghana hade open internet papa eye smooth eye fast bemo waye dia we bia with speed ya eye Cloud Ghana internet and fa ho ne ba bia wo share say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma said demo any entertainko na ne speed ne so de wo hu ne saso da say dwumem efie ana ba bia wo hia internet bia de and no ane Cloud Ghana internet sa santa memu hanko na wo dia wuni how kra Cloud Ghana nko na Ghana ha or providing internet connectivity and twitchini muntwitwensi a dem say smooth dia wodi ebia a content term so dem out say Wi-Fi and now hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and a web hosting there Cloud Ghana internet service in Kwana and Uhamo and fa ho ne ba bia wo Cloud Ghana e twa utuma say wo dem any speed ne there esuni seso esubimba Ghana hada simple Unya how bia you provided 24-hour support demau ye mrantie no wo frɛ ya ne adru hoda dada or how bia sane atie bia ya so no de amount watumi akoso the internet na digumedie bia wudi bia ope cha kwan ya top high opposite Love FM ye ne kwama rural bank na wodan baakum frɛ Mr Internet was 0202 699 110 ana 0244 601933 ubetumi so send a mail was support@cloudghana.com. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Sama makwa babio ba Sompa FM ya wi apram te breka se so yento kase no so na ja yemfom nkokua ye ho nsensem na samba ka hye ne so a na no na mampani na nado dan kwaku ford wo chima PSA be ma boda ko kasa ye ewo University for Professional Studies ya etwani chafre se UPSA na wo kasa de afakua yo eni se sadwurasa sane isi kwatwe ho nsensem kwatwe fa se tetewo no mabaya ewo mamu na wo kire se ne nyina Ukraine fo ene Russia fo ntokwakyene ye no a wo makose sadia fo wonum so no ena akofa sa ne ma we nyina ba edu ba bi kwa na mampani epe asuane sa ede ama ye nuanom a wo mo eyen potre bie ene nam so ma panimpa Wada Poultry Farmers Association ekona no ewa asantema say Dr. Boris Bedu ekire say baby ejina sisi no yenya se bibia ye the Ukraine and Russia was the minister no hwekwe yo nsensem so no and adwumayfo no se wo se ye pamomu a ye pamomu nyina fi ho enso ma nwene dwene papa bia amfa ma omanyi Brother T, how many years? Sompa 93.1. I said you on my penny. Announcing I mean, and I am share. I'm a one now. The one could I said you make us be more at the beer 2 weeks, 3 weeks, it be 20 weeks. The whole cycle of production is about 80 to 100 weeks. It is almost 2 years, but 1 to 2 years. Sunday, no, on my Saturday, we air share. The big thing will be crashing.
Mano, the farmers, the tobacco. The woman could Sompa 93.1. Sadly, we put here, but the point in the set, strategic plan day in the Ministry of Agriculture because the problem could share them. I said you had a background and obey to say my Namibusa say, strategic plan day, and the idea they a buffer 10 years in the year. And some say the air the bar. You get me a deal of mine, a deal of not tissue. If the young the strategic plan then was said to be a sexual air then you take your police and one king. Immediately, said you end me for the young position. No more at least, can you be on the 2, 3, 4, 5 year plan? I mean, the South Arabia is a war not to Russia. Ukraine and Russia war not to Russia to see the idea. But they end me, Shanwa. Sompa 93.1. For Dr. Boris Bedu ni atene kanona yepene kwanche for Poultry Farmers Association of Ghana kunifa ewa santimantema se wodano ningina eye asagirasa shortwo ene poultry enuane a eho aye din kurimu na wo kasade afa ho. Dr. Mensa Herbal Clinic di atene so ne asori abusuafo wokotwi wona Guinness Depot ne di hwani mu hwe wo pa baby papa akogya yarehwa ma ho atawa Dr. Mensa Herbal Clinic. Dr. Wanda no wa bi se ja wo shempo yes stroke na ajewa bodem ajewa ka oje wo ba bi enye ye diabetes hepatitis B wo pa wo nya bi eno achi ne bema wo ba da bridjo sanke ye ka dog ya semi wo de kora de emfo aso chimpo sanza wonim sa de wo nkaja ko Dr. Mensa no mo asma te hye wa ya de ni nyina wo hwedi hu djuma honmani sansa afi okobu pa ya de akwakwachi bia eno so Dr. Mensa Herbal Clinic wo hwedi hu djuma papa na ye do wo nti na ya pewa semunti won ma bie branches ni bebre babia bekọ bia nkrabata ni bi ho wokọ nkran ye ho kotwi ye ho ka so akofo dua takrade takwa sunwan sehwi dunkwa o na afei goso wonyina wa bie nkrabata ni bi ho na wokọ adodi nkan ye nie dokota hwewa wo ma akọ labo no akọ cheke wonta suo wo Johnson ni ade nyina wo wie na se wo so twa scan so wo twa scan de wo se massage wo kama empo no se wo be so mo ba fie kura ba hwa ni nyina wo de ho djuma de ma wo mpere na apade ye adwuma fitidjua da kopim fiada enti na fie wo mo ho no mo a fiti anopa no so kopim enumre nunum memenda ne kwasi adan so no pa no so kopim awia no miensa na won mapon se no se won head office no kotwi One Guinness Depot ne din hwani mu frey 0245 958768 and 0209 500273 and 02711 73551 Dr. Mensa na Dr. Wanda ni nyina ye nipa kro no a wo fra obeje so Jebak driving school sunnie suku papa no suku ayenkwa ho nkonyasi ansa na yaje atungu Jebak driving school ebusuafo se kwara kwaso hwe ya abosome ba ko peye be kire wankasa enu se wumfiri wo mra na wo CPC ta driving no ye jai wo betwi ka no a enkwotena ba bia nkosua driving me enkoye mintim enkosiki anim da bi ye de ne de wo ye flexible utumi dada wo ho de fa ba bia ma ho to air condition so wo ye ka nim entu ni hawo yes wo fra chichiri na ba ena nwene ho ye hostel ho aba betumi adamu ma ho to na hyɛnse wo krofom Police hotel no nche wono mo pe udu Crofon traffic lighter wo se wo pe police hotel no nchen ba bia Jebak wono bia be kyerew anasa for fra homan wo yira ba be fawo 0247 5975 0247 5975 And Cloud Internet Ghana so say yankachem so open internet papa now they do juma say if you say your office ya open ye fast reliable ne bonus so eda for more Cloud Internet Ghana for ne kan for mo de ma wo open Wi-Fi and crofo bisu ne kan say Wi-Fi ya be use no fie obe use no office empo krebe kuta wo a wonam kra wo de nanam ne ade a Cloud Internet Ghana for be ye bi de ma your hotspot development ya na nyina Cloud Internet Ghana for ye bi CCTV camera installation yeah digital security locks yeah bi and a web hosting Cloud Internet Ghana for ye ni achire ye tech top high ya
Love FM opposite on my sign wa kuma Uma Rural Bank butumu no ehwa and a cloud internet Ghana for your war. Frey was 0244 601933 0244 601933 and 0202699110 0202699110 way a cloud internet Ghana for nefer phone we no so the share video say YouTube no say be a Facebook and our bawra ho and our Sompa wiakasia em breki en kwatwichi ne mu bia eja no so kireben says bonti mu koko cloud internet Ghana and ye kan for the ama wo no so sika kuma bi na we enjoy internet ne sa cause you fancy on I was for ya dear see kuku agenda voice editor wa no boaye where the two voices ni nyina no sabete na chichinchim yesa ne beya enkwa achewachew eno achi na fieje wakode wono so eboa bi kuku agenda boy unua na wode say akosu asomoa enuoma gu akire wono so ye na famu de pa maya basa kwabna kase enso edom boaye na fe ohini ni ama crunches of mami premier ni zebra ye kase de wa fru prin woni nam ho wono so eye bi de boaye o so na me wadu wo kwa abade amane abechirem jai na yakwa MC a ho ajai buburuja akiwo ho school fees PK Godfred Rexford ena fe nana yaw ene kechwe wonum nyina na dombo aye ena ni ena yede ensem nyina braye baaye yes na ni nyina muo no yensemfo panyi eyowura asante yeboa Benedict ene yenso yebetena ase kinkan ye akosua ene yaw medi ene akosia agi wakode mene menua bema nze kosia wo kasim enwanwo ya gona Rocky DJ mesum na onfanyom papa nyeje ye nia naja weekend ne shase ne nemum menua Ali Baba Dankambari say ne birthday yes ne birthday ya man happy birthday ya mento no nkwanem ne me do wona o wona ante na ehuna mane say doctor no wo chire Euradia na say cause you body all work and no play make jacket door boy nteja onko ye bi onko ye no hu bi se ye kakra se nya hwe enya hwe Ali ye chiawa ndemo ya ma ante nko anye yo ena yenua eben so ewo Ecobank ahafu Kenya se na on chese yesu uduru ho no ma Ecobank no Sompa na yo modia Ecobank for na to eho nyina ye Sompa nko a ese ene ne birthday nice one eben ahafu Kenya se den so be Ecobank branch Ecobank branch adwumafo ho nyina ya da o ma se so ma so Sompa TV mo ene Sompa FM mo a o mo entutu ya se kra ebe happy birthday what ya konta na me won sirawo na onton kwanem nemum so hu na no a but say on tiapo ejudi send mom na me ni birthday ni ma eno anu a say ate e be de kama e be de kama ma Yaba Sompa 93.1. Please, if I saw your friend, Mr. Clement Asare.